Yeah, no matter how say any beja machine so e ba wokro no me so me ba wokro no so atima mu ni me mpa wa aje me ba police ni so straight o so na me ba e so matter how say me ya adwuma pema no aduane na so opesi ma no aduane bo me dia any me so make sure say ba na me ba me matima ni so police ni so na me ba si master utiti tutu siri sikan ye udi o de ye abia why am I police abo obeti obi na make say papa police makola ni ntino nya botre ni nya dai anse kata no pani ni tiramu kase tino faniko inti hawa pema ma de ba no sa me ba o so ni we state master we police mbeto a mikuwa maku free ebisa o sama no diane ya chairman me pacho ya chairman no di animu aha no otumi kwatere radio so okasa Pragia ya kronfo ba ya so sisi ano ya hwe kron no na ono no okire yan because watumi ko twitwa trailers dade ne ya de wakọ jail 4 months aba na so otumi kwatere radio so kasa ya Pragia ya kronfo a ya tumi kronfo na tibio otiani ne ya duro bio because the do what ya ba kronfo because wakọ jail aba uko yade inyama uko ya kwegu Central Police Station kan na da so so ya tumi ne kronfo na tibio enti wo papa ya kronfo a wo papa sa o wi ada no papa ko wi ada obedi na chi uni na chi intentum ni kronfo na ya duma bio wagigi esika free se Pragia ba krom ha na ya gina tum free 2019 sa be sin ne 22 city no wase wone na de Pragia ba ha ntiro sika na wo gire wogidi yeti amwa he wase wogidi ejina amwa ye eti adwuma na ye nyina ye ne se na be boa ye nyina ma ye nyina ho ato ye eti mesremo mo ne nkasa ma ye sadie ba akwa mfaso ne be kasa ye no akwa bi su ne anye ho anya de ene sen etimi man say woni mba be meeting woni me meeting yo kasa wi a o so ma me nkabi ne waja mo asa me nkora me nkoye adwuma me ntse me ho ase o timi yo so ase adwuma me ye di so o timi a o di mi ko ko 6 months ada say be ma fo hene yere se ni ye ha ne say yo places bi okuru ma no ma e ho ne ye fa yetimi nya passengers kaka ye den passenger ye nya passengers dey e di adwuma so atase that particular places ni na ma bandi yes me fa ho nyina ana be bia mo se yen konkofa no ho nyina e rough road Pragia kofa no obetimi amini anyhow o fa ku aju rough road bunch bonka trado ni nyina e monch bonka e ho mom na mo de ma yes yen fa no yen ko yedwuma na won me be de ne yedwuma wo ho no yetimi nya adwuma wo ho etini yesero mo ne se senkula no mo senkula ni bi under 8 omo mpre amom nya adwuma ana uchi obi na oni licenses a utimi che no na me am licenses at the same time pass ticket am assembly every week every month Pragia bi okuma bi am assembly 26 cities nipa back every month Pragia bi owo assembly owo nkoko anoma am assembly 26 cities every month That's a local yenti. Everyone say about 8:30 kwan we there. Unyanya says. Una the 70 Ghana wajo. Obetria Pragia dwuma ko dem 6 months. Anya kron sabe kron for kron dem kro. O we ade kwan fa ntum se yadaje yi no. Minnam 6 months. Sade ya ya tiatia say 8 o'clock na 8. Baby am say yanko no. Ebu oyakwala. Ne ma me fa say. Wo de ko school life. Bosum ya otua oka. Say traffic am say ma ntwam o mero no say no. Say bede ya bede na afan kwala na de ako school life obi wakofa obi free obo ase bese ko White House Roma bibia almost dropping they say 150% no etime mo an e dia sra wa sa 8 o'clock na yentime mpon ya topa to mo se ba ji 2 siri na o 2 siri na ono so no ogigi 2 siri 2 siri ya am ofoli no chama ofoli no 2 siri no ogigi 2 years ni ye nim ade 2 siri na ayaman 2 osi okuoba ni onka kuoba na de na wo de wo hye sika free no wa itu sa tu ni konkom eyi sika se wo yi sika free no because onka kuo ni adenti na wo yi sika free no afa as a chairman unso unama because of say unnim da so na wan kasa mu no ne wo ka na nya no kurenti unama na wo the guys di wachi menkoka na wo mahwe me menkoka nti na ama boys ni yentimi da enka because we ba kwa koka no ebia ne so mo kontoko ho no mu sisi ayo
ebia ne sa ye ntokọ enti sa mmara na omode aba yentimi enni mmara ne so omunya yen ni yenya adwuma tu omugya ne ye adwuma nkwala no ni o ha adwe no police no hia na che no ni o ha adwe no ye ma kwan wo hia na che no ni obe disturb a o disturb a wotumi say we o disturb ha adwe no che no kasa de nkoko krom an ewe hi me to fu e kana say total ho enti total me be to fu a na no tumi do abechi mama akodam 6 months ana sa tutu asem o kan wo ye che ukodam me gina me gigi ska ne bi ye say am 10 cedi because of say be you no wanya ska krada ho ye bo model nya 7 million okwaji buku no ko iska ne die na pese hwan na sa gigi ska ne de edma ma akodi na ye yankwase adwuma de ma na wo de hwe oyere no ma ne de ene ye say ye mpene ye ntua tutu cedi biem enu ho abufu o na MC akra no de ko akra no ko MC o ka no omo to mfra how many times I felt taxi drivers for some no mu share meet eno mo owners de bia praga fon kwa so I say e person mu ka bi mai master sa 8 na mo say am pon ne de yes trauma me Mejina 2 cities na me bro ne kan so a chere se mejina 2 cities na so na me gusu gina me to aso no 2 cities na so ne je account me keep Pragia ni bio me nya accident me try feel 2 good months me chairman be Germany me 2 cities ese we chairman 2 cities no oje to am e den bibi tu ye nua bi o de aboa 2 years waje 2 cities 2 years me nya accident to e bia 3 days bia me call holy family ma ko dress time just go we simi fie se o de time just ne mami ebio chairman mu a utimi kwa city guard enche city guard ni ho right so obaje lances ahwe utimi kwa city guard dinachi eba ese ga na oba oni lances me de mo nche no mu fa no ko tum ebio omu gina kwa ho so mu twa lorry park ticket 1 city amain ujira nim se wase ya chew ufa obi ase wa chew mu man lorry park e de ye park on normally see en odi ufa bi pa ase wa chew one chi sa ticket 1 city no mu twa man no one twa ebu an potu 6 ebu kwa na fe na unya adwuma o stop ese wan o stop se an twa do ba court ani ti na untwa ebu so na fe akwa no aba ebio akwa mo se me ye mfa so nkwen ye fa Pacho me na me ye Pragia for chairman ye frɛ me Kwasifori midini no brofodin di ana nyame obi so on permit chairman na no de adan aka nya se wo kan kura nka mente ye station dia sami wo ho enti mum se ya tikuo na so person badwa ni kuo no a so do lete ba na ye ma ho mu aye na ba ye kuo ba because union nyina no me ma ya djuma wa Accra station me na me di proto aba nkoko okurum ha me na me di heritage ba akoko okurum ha me na me di jubilee ba akoko okurum ha ya Accra station even heritage kura no se sia no me heritage chairman ba se obi free nkran no ba ba ya djuma wo load free nkran no wa ba nkoko so be load heritage station and trust wa ya member aya djuma na won ye and so person be union member there so do krata ba se person be union member na nkwala no nyina bra ye hia ye no me kire obi bia se so person be join ikuo na nkasa na ye kuo ba there fa letter bra even bra ye chiche position kura no Francis wo hobi me ka je so obi an tro ne position na ne anto so aba ye to so aba na so wi ni a na wo ye secretary wo ye we na wo de o ti fie se wo ye wadwuma na wo ye wadwuma wi na apon kwa nkyere so wo ye member and the members iche ye sika na members iche bibia wo nka ho wo do be ye mu wadwuma ye be ye adwuma ayi na ekuo no because ekuo no nyese ba ya na ba se ya soro ya be gina ha na ye Pragia adwuma so on za ade tie no before so be ye Pragia adwuma no so ko register general na akwa che se bia matikuo bi enti se akuo we no adwuma me pese me de ye ni na register general so register na mentimi so no mo nya dwen strike na me no omakono me de me no mo nya dwen e de kire se empanifo etnas ni ya hye mbra ebra ya hye mbra no ye ni machine owners even me be chair letters assembled mam letters on pese omni Pragia owners hia enti be chair letters 172 emma obi biara ba enipa eta ne meeting no 30 pe omo ji letter no but womo ama meeting no ebra sansem we ebobo ba nyina no binya antie no me sheda be frɛ womo nyina sɛ mumia nko hia baabi na mate empopoye bi a eba na yesu hu kwan e be fa so ansa na saa de na ma beduru even enipa ba e be sɛ tepe enti sɛ bibi ba na momra ne nyina ndwendwe ho na ye hu kwan e de be fa so na so obi so hyakire boss bo sɛ ye ka ase ye ntum nko 2 cedi na me ma mpre 2 cedi na ka ase ye nko na ma mpre nyina ne sɛ bra na ye 1 cedi no
akɔbaa sɛ ɛyɛ too much 130 pesos ne yɛni nsesa ɛnti yɛde 20 pesos ka ho ɛma ne kɔyɛ 50 pesos ɛnti sɛ kɔba saa na sɛ yɛasan ato mu bie mu a momyɛ nyinaa nhyia na 50 pesos no ɛnkɔnkɔ hyɛ mu na sɛ obi gyina kyerɛ ne wɔ sɛ wɔnte asɛ nti saa na teɛ deɛ ameme yɛ nipa bɔne nti ma mo mpɛm asɛm a o medɛ menyi ntom mepaakyɛw sɛsi a no deɛ yɛ members a yɛn nyinaa nim se yɛyɛ Pragia members a tam bia yɛhyia yɛ meetings ne adeɛ deɛ menhu sɛ obiara ka biribi akyerɛ me ɛna sɛ woyɛ chairman na sɛ bi a yɛba bɛtu ana biribi ɛte saa yɛto aba no yɛde atu enti sɛ kɔba sɛ mpanimfoɔ ahyehyɛ mmara bi na sɛ mmara no so a yɛahyehyɛ no yɛade adi mu a menkɔtaa wo akyi sɛ wo dwumadi a wobɛdi nti ɛsɛ sɛ mekɔkɔdi wo akyi nyɛ saa na yɛyɛ no panin deɛ sɛ wopɛ sɛ woma wo biribiara tene a ne kura bi a ɛwɔ mu no woka kyerɛ no yɛtwa wo ti koraa ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛdi ntorɔ na wɔnyɛ mfasoɔ bi wɔ so wɔn a wɔyɛ members no deɛ yɛn nyinaa yɛyɛ nkonta yɛne wɔn mpanimfoɔ ne owners of Pragia owners not just the drivers owners ɛne wɔn leadership ɛna nka wɔn nyinaa in fact leadership sɛ wɔn invite about 105 of them so wɔn ama na majority na ama in fact nipa ɛbaa drivers ankasa ɛka ho ɛyɛ kakra bi yɛka nyinaa ɛnyɛ Thursday ne nko ara na yɛde discuss sa no office ha yi ne leadership no yɛhyia mpɛn pii a ɔmo akyerɛ ɔmo deɛ wɔsɛ ɔmo yɛ Pragia ho ɛwɔ asɛm bebree ɛwɔ Ghana kurom ha nti sɛnea ɛbɛyɛ a ɛntia ɔmo no yɛn assembly adwene ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa ɔmo na ɔmo adwuma no ɛtumi tena kurom ha na asɛm ɛmfa asɛm bebree watumi wakame bebree ɛmma wɔn ɛdi nipa bebree ɛbɔ ɛnwo Pragia so ɛwɔ Ghana na ne nyinaa nso firi wɔn suban ntia ha na wɔtia ha ɛnkɔ hɔ ɔsɛ hɔ ha na mefi bɛyi nti we've been engaging them. Me personally, I've engaged them for over a year. One of the ideas here for just about 2 weeks, Thursday, Croatia in the week. Thursday, in the week. Na assembly, assembly meeting, full assembly. Kakra bi say yam banning no kra. They insisted say measures are planning at was say was so modis. Menhwɛ no muni so ebi ne sɛ menhwɛ na ɔmu gyinagyina 2 specific places bi wɔ kurom ha ɛhɔ no they can operate from there to any part of the town except the center of town asɛm no nyinaa no ɛsɛ ma ɔmo nkɔ kuro no mfimfini a ɛbɛyɛ sɛ 500 meters square pɛ ɛnhyɛ da nso bia beebi a nkɔkɔ edwa kɛseɛ no wɔ no ɛne traffic light mmienu a ɛwɔ kuro no mu deɛ edi kan ne deɛ ɛtɔ so mmienu a bɛyɛ sɛ 500 meters square pɛ ɛno na yɛsɛ mo ɔmo nkɔ because ɛhɔ kyerɛ so nso ɔmo kɔ hɔ a na ɔmo asan ɔmo ɛnni mmara so nti no na ɔmo akɔ blɔke ɛkwan no nti ɛno na yɛsɛ yɛakyerɛ ɔmo beebi a ɔmo nyina yɛhyɛ aseɛ koraa akyɛ beebi a ɔmo gyina a beebi a ɛfrɛ hɔ bɔde obiara ni it's more than 8 months since they went there but ɔmo dɔɔso no na mpapamu bɔ ɔmo mu na mpapamu na ɛba mu no then ɔmo leadership na ɛpɛ sɛ ɔmo di mmara so no na ɔmo ebinom a ɔmo aba mu foforɔ no ɛsɔre tia wɔn if they don't want control wonim the caliber of boys a ɔmo drivers are they don't want to be controlled deɛ ebia ɛnyɛ kakra ne sɛ ɔmo benya obi a ɔmo fɛ sɛ ne mu yɛ du na ɔtaa ɔmo akyi nti deɛ mmea ma hu ne sɛ mpapamu ɛɛba leadership biribiara a wɔ Ghana ha saa na ɛte obi yɛ adeɛ na ɛyɛ yie a na obi aba mu na ɔpɛ sɛ ɔsɛe no nti that is basically it's an internal problem. It's about their leadership. It's not about yɛn nti sɛ sɛ leadership no ɛne a bɛkasa and they don't seem to appreciate leaders ne nti no deɛ ɔmo akɔgye ato mu no yɛn di so but ɔmo mɛgye biribi a ɛboro so it's something that if we all do law and order ɛbɛba Nkawkaw West